Osoro ni asase ewura ede ni munyam ne na ase ma wo se openti da bia ebe wani mu a o me yete wonka enense ni se bete wonka ne ayi nshira eda wase o Yesu din yi mu. Amen. Amen. You adofom ye de Nyankopɔn kase na se enen so ame ye kwai na ye nyina nso ye bitie na asem. And then I thought another the flying screw. The flying screw. And woman more boy. And one some and woman more boy itu na more boy and woman more boy itu. And then the ebedikai and then the become one some. Zechariah chapter 5, 1-4. Honor some in our Nanina fa in Tamaye came home any home and my name and home me. The insists ye home and the honor ediba bayajuma. The Numbelin and then any camp and Sunday Becken car hono. You be the car can carry Yangopon as some no Zachariah. Honor chapter 8, 16-17. The Lord as I know the Lord his force swearing. About it time at Torontamka. Na yen kai was yenum ne ade a monye. Monka enokwasam nkyerɛkyerɛ mo ho. No kora ne asomdwie na momfa mu atan mu kura pono mu. Na mumu bia enwene ne yonko ho bɔne na koma mu na mompɛ atorontanka na yenum nyina ne de ye me tan Awurade asɛm nie ye besua enwoma mobɔye flying screw ya enwoma mobɔye a etu a fly etu ye di card nsɛm yi asiesie akoma ze Awurade nam Zachariah so ka kyerɛ yɛn sɛ obia nka no kore nkyɛ ne nua wo nua kasa ma wasam nya no kore na maka sɛ ye ma yasam anya no kore o ye ni pantem ne dia kopie Nyankopɔn anim ye dia kopie Nyankopɔn na asam anim Nyankopɔn na asam anim die special special na ye ni nuanom nso anim nso no de ye di no kore wasam nka no kore nkyerɛkyerɛ mo ho de bade pɛsɛ wo obi kasa entwa ne nkontompo enka sam a anya no kore nkyerɛ wo nua sa na bade asam ka eno kore ose eno kore ene asomdwie na mom yemfa ntena ye kura pon ma bia obia no na 17 no ose mu bia enwe ne yonko ho bone na koma mu obia nso enhwe na koma se o plan bone bia tie obi ewo mu a eye musuo wo Nyankopɔn anim so obia anwe ne bone bone eho ewo ne yon ewo na koma mu ntia ne yonko na afi de ye gina so aka bio no se na ose na mompɛ atoro entamka atoro ntamka osena yenum ni ade a eye metan Awurade asɛm nie dia sɛ Awurade ka sɛ obi ka atoro ntam ayade bi a Nyankopɔn no wo so wota okiri kora tie he no nso na yɛ ade bi a one eye Awurade tan na wo kiri bia no ye ne yedi n'akyi no nso ne followers no nso no ye nso sɛ eye tan ne nso ye kiri eni sɛ bibi Nyankopɔn tan bibi bon Nyankopɔn Nyankopɔn chiri bibi na chiwade na anye ye chiwade na anye ye taide a yentimi Nyankopɔn ntena ne kronkron no Holy City no kronkron no heaven ho no yentimi Nyankopɔn nkotena ne mu sɛ ade bi Nyankopɔn taide bi anye ye taide ye ka no kora kyerɛ ye ho ase ye nka no kora kyerɛ ye ho edi ase nyese Nyankopɔn anim ko a na yekodi no kuro wase ye nka no kora kyerɛ wunia let your yes be yes and your no be no to your neighbor. Tiani ahenons be brave pa ye pa. Tiasi ni Nyankopɔn in the false swearing is abomination against God. And abomination. Ye di tia Onyankopɔn. Tiani ahenons be brave pa na. And after you so na no ye beba flying screw no so any can for him and fancy argument said God shall be a swift witness against false swearers. Awurade bɛyɛ ɔdansini a ne ho yɛ hare atia entam ɔmo ɛka entam wɔ atoro mu ɔmo ka entam a ɛnyɛ no kore ɛna sɛ de Peter kan ani bi no Peter kan sɛ onim Awurade nanso na oni no ɔde entam kan ɛka sɛ ɔdɔ Nyankopɔn anaasɛ sɛ ɔka Nyankopɔn sɛ onim nipa no a Yesu no ɔmo ka no ho asɛm no na atoro na Peter atoro ntanka oni no ɔboa enso ɔka sa ntam no Awurade
Awurade sɛ ɔbɛyɛ danseni a witness paa bi a ɛne yɛbɔ yɛni prɛ na wɔnie. Ɔsɛ ɔbɛyɛ danseni bi a ɔnyɛ slow koraa ne mmom wɔyɛ very swift kyɛ ne ho hare wɔbɔ wɔni prɛ na ɔbɛdi atia yɛn. Nti wɔsɛ ɔbɛyɛ danseni swift witness against, not for. Nkurɔfoɔ bi wɔ Nyankopɔn bɛyɛ danseni a ne ho ɛherɛ adi ama wɔn sɛ wɔn nyɛ bɔne biara deɛ wɔn ka yɛ biara yɛ nokorɛ. So God shall be a witness for them, not against them. Na nkurɔfoɔ bi wɔ nso a the Lord shall be a swift witness against them. Ɛne ɛbɛgyina yɛn nyinaa so. Yɛn mmɔden sɛ Peter ɔdi bɔne onim Yesu ɔse mini no. Ɔka Malaki asɛm yɛ Malaki chapter 3 verse 5. Ɔsɛ na mɛbɛn mo ma bebu atɛn na mɛyɛ danseni a ne ho yɛ hare mɛtia ntafoɔyifoɔ ɛne awaresɛefoɔ ɛne wɔn a wɔkeka ntamhunu ɛne wɔn a ɔdi apaafoɔ apaadeɛ okunafoɔ ne abisia amim na wɔyi sɛ ahɔhoɔ na wɔnsuro me din asafo Awurade asɛm nie. Na emu baako ne nkurɔfoɔ a wɔde atwa ntorɔ na yɛde ka ntam wɔ Awurade edin mu na sɛ wɔn ka ho ntam no ɛnyɛ nokorɛ. Emu baako no Awurade sɛ ɔbɛbɛn bebu abɛdi abɛsɛ nkurɔfoɔ bi. Awurade te ase ehu sɛ Awurade bɛyɛ ɔdanseni a ne ho yɛ hare paa tia ntamhunukafoɔ. Onni ma wɔn obedi atia wɔn. God shall be a swift witness against false swearers, not for. Mamadi aka nti mo menya adwene sɛ utwa nkontompo ka ntam twa nkontompo a ayera. Danseni bi hɔ a daakye bi ɔbɛbɛdi adi atia yɛn. Ɛno na ehu paa yie paa na ɔde God will never forget ɔmo false swearers no, he will never forget them. He will mfi wɔn negatively. So ɔbɛtwe ɔde ɔha bɛba wɔn so ɛnome bɛba wɔn so atoro ntanka Nyankopɔn akyiwadeɛ na ɛma Nyankopɔn eyi nipa din fi ne book of life mu. Sɛ wokan antam na nyɛ nokorɛ a Nyankopɔn bɛtumi ayi woyɛ Kristoni na yɛ ho tiini a Nyankopɔn ayi wo din fi ne nkwa nwoma mu. Nkwa nwoma no a ahotefoɔ nyinaa din wɔ mu no ɔbɛpa wo din fi mu. Sɛ wɔamfa ne die ne obuo ne suro amma deɛ ɔtwerɛ din no deɛ nwoma no yɛ ne dia no ana na onyi wo din fi mu. Ɛno na ehu paa yɛ paa. Nti wode Nyankopɔn ka ntam sɛ Awurade te asie ni ɛwɔ apam dadaa mu sɛ na ɛnyɛ nokorɛ na apam furo mu woka sɛ megyina Awurade anim. Awurade nim bi Awurade nim deɛ meka no mu. Nyankopɔn nim tirim. Nyankopɔn nim akoma mu. Nyankopɔn ni ɛyɛ me danseni. Nanso na bia yɛdi atorɔ asɛm a yɛkaka ho no yɛ atorɔ. Ne mu yɛka ma nipa te aseɛ sɛ Nyankopɔn a wɔte aseɛ no nim deɛ meka yi mu sɛ akorɔ no ade na mɔde ato me so sɛ makɔfa no memfa ayɛ nanso nipa na wafa ne kyerɛ sɛ ɔse Nyankopɔn nim nti Nyankopɔn ɛbɛtena hɔ wɔnyɛ danseni ntia wo mmara deɛ woka no nte saa nti yɛka sɛ yɛgyina Awurade anim Nyankopɔn ne yɛ danseni ɛnyɛ very careful paa obi wa atorɔ no wɔdie paa nanso ɔse megyina Awurade anim Nyankopɔn nim deɛ meka no gyina Awurade anim paa Nyankopɔn ne me danseni Awurade nim akoma mu meka Nyankopɔn so nokorɛ paa Nyankopɔn so asɛm nokorɛ paa na meka no menni atorɔ da nanso na ɔdi atorɔ ɔsɛ ɔbɛsɔre atia saa nipa no tia ne yɛyɛ very very careful paa yie paa na sɛ ɛnɛ deɛ wode Awurade din ka ɛka ntam ɛnyɛ nokorɛ na sɛ yɛnya so asotwe no a ɔkyena ɛbɛba nti ɛbɛtena yɛ so saa ɛnti ɛno no yɛhwɛ flying screw afei ne yɛba so sɛ yɛbi ani a meɛhu no sɛ atorɔ ntam ka yɛka asɛm ɛnyɛ nokorɛ na yɛ aane ɛnyɛ aane na yɛ daabi nyɛ daabi no Nyankopɔn akyiwadeɛ na yɛ Nyankopɔn tae ne mu yɛmfa nokorɛ ɛna ɛne yɛn nuanom ɛntena na ɛno na ɛsɔ Nyankopɔn ani na yɛnhwɛ yɛwɔ bi yɛfɛ no flying screw ɛnwoma mobɔyɛ ɛyɛ nwoma a yɛbobɔ tetemire mu nwoma bi wa nwoma no yɛbobɔ nwoma mobɔyɛ a ɛtu ne ɛtumi fly na ne yɛbɛhwɛ deɛ ɛyɛ ɛwɔ onipa asetena mu deɛ ɛyɛ ɛwɔ nipa yɛ abrabɔ mu Nyankopɔn asɛm mu yɛnka Sakaria nwoma no chapter 5 1-4 ne yɛnhwɛ Awurade asɛm na ɔse na mesane me maa m'ani so mehwɛe na hwɛ na nwoma mobɔyɛ a ɛtuo nie na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛdeɛ na wohuni na mese mehunu nwoma mobɔyɛ a ɛtuo ne tenten basafa 10 na ne tere basafa 5
no ka kyerɛ me sɛ yenum ne ennom me a efiri adi fa asase nyinaa ni na ɔnam so ɛpra awifoɔ nyinaa firi ha na ɔnam so ɛpra ntamhunukafoɔ nyinaa efiri ha mama na fredi asanfradi asɛm nie na abɛhyɛne owifoɔ efie ɛne deɛ ɔde medin ka ntamhunu fie na asoɛ ne fie mfimfini na ahye ɛno ne emu nnua nyinaa ne emu aboɔ Awurade asɛm nie ɛnɛ yɛ kasa fa the flying screw ɛnwoma mo bɔyɛ ɛnwoma kɛseɛ paa ɛso paa na ne fa bi no ɛsɔre tia nkurɔfoɔ bi a akorɔmfoɔ ɛba bɛpra akorɔmfoɔ nyinaa na de ɔhaw ɛba akorɔmfoɔ thieves wɔn so ɛna wɔn fie ɛna ne ɛnwoma saa ɛnwoma mo bɔyɛ no ɛyɛ flying screw no etimi kɔ baabiara na egyina hɔ sɛ nnɔmɛ saa ɛnwoma a etu yi ɛyɛ curse ɛnum bi Nyankopɔn ma ni efiri adie na afei ɛkɔ busuam anaasɛ ɛkɔ obi fie ɛkɔ na afei ɛkɔ hɔ a ɛkɔdi dwuma bi atia nipa bi ɛnkɔboa nipa bi ɛkɔsɛe nipa bi ɛde owuo ɛkɔ abusua bi mu ɔde ɔhaw bi ɛbɛto nipa no so ɛnɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na yɛtumi aboa yɛn na ha sei no ɔse one saa ɛnwoma no ɛso paa na ɛkenka yɛwɔ se obisa Ezekiel sɛ deɛ bɛ na Sakaria sɛ ɛdeɛ bɛ na wohuni ɛna ɔse ɔka kyerɛ no ɔse na ɔka kyerɛ me sɛ mehunu ɛnwoma mo bɔyɛ that is fly ɛnwoma a yɛabobɔ fly ɛvan sɛ ɛnwoma a screw a yɛabobɔ a etuo kyerɛ sɛ ɛfly etumi tu ne sɛdeɛ anoma etuo no na ɛso paa na ɔka kyerɛ Sakaria sɛ Sakaria yɛno saa ɛnwoma a ɛmo bɔyɛ yi ɛyɛ nnome bi efiri ba asase efiri fa asase nyinaa ni all over the world efiri kɔ asase nyinaa ni na ɔnam saa ɔnam so ɛnwoma wɔ so no ɛpra yɛ sɛ ɛpra akorɔmfoɔ nyinaa na afei yɛnam so ɛpra ntamhunfoɔ nyinaa na afei mɛma ne kɔhyɛne wɔn mu fie na ɛsɛ efie no ankasa ɛnna ne yɛbɛka ho asɛm no nneɛma mmienu ne yɛka ho asɛm ɛnna ne yɛhwɛ wɔn a ɛde Awurade din ka ntamhunu obi a ɛsɛ Peter deɛ ni bi no anaasɛ obi a ɔka ntam a ɔnni soɔ ɔka Awurade ntam ɔde Nyankopɔn din ka ntam nanso ɔtɔ ntam no ana obi nso a ɔde Awurade din ka ntam nanso ntam a ɔka ne wɔnhunu deɛ ɔka no wɔboa so obi ka sɛ megyina Awurade anim nanso ɛnte saa ɛnna ne yɛbɛka ho asɛm sɛ ɛnwoma no deɛ yɛ ne sɛ etu na egyina hɔ sɛ ɛnome ɛyɛ nome bi a Nyankopɔn soma ne ba enipa yɛabrabɔ mu ne yɛbɛka ho asɛm na tumi aboa yɛn na ewiase saa ɛnwoma wei ehu paa saa ɛnwoma mo bɔyɛ yi a yɛ flying screw yi a etumi tu kɔ obiara fie etumi tu kɔ baabiara na ɛba a nneɛma mmienu na ɛba bɛyɛ akorɔmfoɔ ne nkurɔfoɔ bi nso a wɔn de Awurade din ɛka ntam na ɛnyɛ no korɛ ɛbɛsɛe wɔn abrabɔ ɛde nneɛma bebree na ewiase deɛ ɛma nipa pii ehunu wɔn ho ano no ne bia wɔn brɛ no ɛfa bi gyina ntono ntam ka so deɛ bebree no ehunu wɔn ho ano wɔ wiase na wɔn abrabɔ ɛsi ne tiri aseɛ na ebinom nso dua mu na apaa wɔn ɛne awuwawuo bebree nso ɛkɔ so ntantan bebree no ano ɛfa bi egyina nipa de Nyankopɔn din kan ntam nanso na yɛka no nokore mu no ɛde wɔwuo ba ɛno ehu paa yie paa wɔn de Awurade din kan ntam nanso ɛnyɛ nokore so na Awurade soma ɛnome ba wɔn so ɛnwoma a etuo yi a yɛ flying screw yi na dwuma yɛ dia ne sɛ ɛde nome nko anenam na etimi kɔ obiara fie etimi kɔ obiara brabom na ɛkɔ nipa fie nso a ɛkɔsɛe nipa no na kyerɛ sɛ nipa no wɔyɛ bɔne bi atie Awurade ne aida sɛ wɔde Awurade din aka ntam bi ɛnyɛ nokorɛ wɔde Awurade din adi nsi bi ɛnyɛ nokorɛ de aida sɛ Nyankopɔn ɛkɔyi saa nipa no afiri hɔ anaasɛ nipa no Nyankopɔn de ɔkɔma na brabɔ no asɛe na etimi kɔ baabiara nti wɔn nti asɛe no ehu paa nti ɛba nipa fie a na ɛbɛsɛe deɛ wɔwɔ na ɛde ɔhaw nso ɛba wɔn so nti etimi yi nipa efiri
eyi ni pan kwa free ho mo hia no nso de ye kan ehu pa eni so bi de Nyankopɔn din didi atoro a owuo ene ɔhaw ene amane na ɛbɛba nipa no so apam dada mu ene apam ofuro mu no de efe na atoro ntanka bi e force wearing bia no obia ɔde saa ɔkantam nanso enya no korɛ wayɛ bɔne ne pa akɔni gongonsa pa enso ɔsɛ mi de Nyankopɔn anim sɛ menka asɛm bia nkyerɛ obia saa nipa no Awurade ehu no ɔbɛyɛ dansini a ne ho yɛ hade atia no enwoma na etuo ne ɛbɛba na brabɔ mu ɛbɛba na setena mu na de ɔhaw abɛto na brabɔ so na ehu pa yie na mfa ɔhaw abɛto na brabɔ so nso a ɛde owuo na ɛbrɛ nipa no ehu pa yɛ kapita de no bi Peter kan sɛ Peter kan ntam nso onim Yesu na nso no oni no no ɔboa no nti enipa de Awurade din etimi kan ntam na nso na de wɔka no na ohunu yɛ na ɔnte da na ne yɛ kan ho asɛm no ndi apam anti man sɛ bia apam dada bɛka sɛ apam dada ba bɛka sɛ sɛ Awurade te asie na nso asɛm a wɔka ka ho bia no na nyɛ no korɛ na yɛ sɛ onu obi ahyia nipa ne di Awurade nipa na ɔne ne kasa ne di sɛ Awurade te asie di ba no nipa na di bɔne to de saa na convince nipa no sɛ Awurade te asie menyɛ saa de wi no wayɛ na Awurade bɛhwɛ ma saa de na akɔso apamoforo ba nso obi wa apamoforo ba nso bɛka sɛ mi gyina Awurade anim mi gyina Awurade anim na mekasa Nyankopɔn anim nie no asa aka Nyankopɔn ɛyɛ me danseni Nyankopɔn yɛ me danseni sɛ asɛm mi nim ho bia nanso no wonim Awurade nim de meka no. The Lord is my witness. I stand before the Lord. The Lord knows what I'm saying. Nyankopɔn nim de America. Hey, na samon so nya no kuro. Hu pa. Nanso na nipa de work kan nti eba sa nipa na ka se me gyina Nyankopɔn nim. Nanso no o twa ntoro. He is a lying, but he says, I stand before the Lord. That person is lying and he says, I stand before the Lord. Okay, say ready nim de America no. Ebra woboa ehu pa wakɔ wiade odi akɔ bi akira asɛm enye nipa no wakɔ saa wade enso no ɔsan sɛ mensa wade ehu pa na sɛ nipa no de Awurade ni aka sɛ nipa ebitima ate na ase wɔn to Awurade ntam nyinaa ka ho wɔn aka Nyankopɔn ntam meka Nyankopɔn ntam nanso ntam na ɔbɛka no wɔni so no abu so meka Nyankopɔn ntam sɛ saa de we me de bema no wahye nipa bɔ no aka ntam akora de aka bɔ sɛ ne ho na ne bɔ sɛ no wani so wato san ɔmom de Awurade din kan ntam nanso ɔmo to ntam no ɛna ɔmom de Awurade din kan ntam nanso ɔmo hunu de ɔmo kan nya no kora nyinaa no ɛngoma mo bɔye no saa flying scroll no ɛbɛba wɔn abrabɔ mu ayɛ ɛnome no ɛbɛba wɔn abrabɔ mu enti yɛ expect sɛ yɛ de Awurade din ɛka ntam hunu a ana yɛ kan ntam na sɛ yɛ ani so a engoma bi wɔ hɔ a yɛfɛ no engoma mo bɔye flying scroll na ɛba nipa brabɔ mu na ɛbɛ sɛ nipa brabɔ na de ɔhaw bato nipa so yɛadeɛ ne ɔhaw ne nneɛma bebree na yɛbim sɛ because ehu pa yie pa sɛ yɛbɛka ntam ne ani soɔ wɔn a yɛka no yɛnhunu yɛ Awurade bi na yɛka ntam nanso ne ani so edin kokuroko kakrakai edin kokuroko kakrakai edin kasie animonyam din edin kronkron na yegu ho fi ni yensuro edin no yebo din no ba de ma no kure mu edin kokuro kakra kai animonyam din wo yo na afei we defy the glorious mighty holy and majestic name, the holy and majestic name edin kronkron ka sie pa na obi dia kan tam no oboa mi din Nyankopɔn anim obo yehu Nyankopɔn din Yahuwah, the creator of heaven and earth. Abode nyinaa wura no. Oye no you know timi ade nyinaa ye no. Na ni din kronkron no. Ni din kokoro kakraka no. No ode akantam hunu. Obviously the great God will never sit down for you to defy his holy name. The great God will never sit down for you to defy or despise his holy name. Rather than mayemfa ni din kron enwu ni din kron hu fi.
Awurade ntena hɔ emma yɛmfa ne din no enwitwi fam. Obesoma enwoma bi ama na ba nipa na ya abrabɔ mu. Na enwoma no de eba scroll na etimi tukɔ ba bia. Etimi kɔ bia fie, etimi kɔ nipa bia setena mu. Na ɛyɛ nome bi eba nipa na abrabɔ mu. Ti nipa no Nyankopɔn soma saa enwoma the flying scroll ne na ba obusua mu a. Afei ɛde wɔ haw na ɛbrɛ wo. Kopim sɛ obɛnsa wadwene. Na nsa wadwene kora na the damage no na aka. Ndi yɛhɛ no Nyankopɔn kɛseɛ no ɛntena hɔ ma nipa mfa ne din kronkron entwitwi fam saa da. Awurade bɛsoma ɛnome aba na ɔde aba nkurɔfoɔ bi a wɔn de ne din ka ntam nanso wɔn to ntam no etumi nipa din firi nkwa ngomam kura the holy Nyankopɔn n'asɛm ni o mum yɛn nsuro nsɛm deɛ ɛka yɛ hu paa na wei ne deɛ ɛka deɛ ɛyɛ Awurade soma saa evans scroll ya bɛyi saa flying scroll yi a ɛyɛ nwoma a etu ɛbɛn ɛne ɛyɛ universal curse a ɛba individual so wɔ wiase ɛmɛ nipa nyinaa so mom at once there bi ɛyɛ individual curse wɔsoma ne nipa nkurɔfoɔ bi a wɔn ka Awurade ntam megyina Awurade anim ne ebinom do nyame me ka Nyankopɔn me Awurade dance ni ne ɔboa Awurade si ɔsoma nwoma bi a ɛyɛ flying scroll ama na ba nipa bi a ɔde ne din edin kronkron no ɛka ntam nanso anya no korɛ no ɛnome ɛne ɔhaw bɛba nipa no so na ɛbɛpɛ nipa no koraa afiri wiase na ɛhu pa te family bi wɔ hɔ a bla wɔn brɛ nyinaa no egyina ntoro ntam ka so keka ntam anya no korɛ kyerɛ yɛn ho kakna mido nyame nyame anim Nyankopɔn nim nyame ka said the majestic name, the holy name, the glorious name, the mighty name. Will God sit down for us to defy his holy name? We Osman and Echo Judia Memu. Edward Hanker see a cobalt Judah for us by brave, and who in just a brewa, Nimubina me panning, and Mubina make one so much mono. And then the Ekachi Mone said, Sa and woman a year flying screwy, a year and woman boy a tuno. A benny passes them, and that's you and ne, oh, ye see him. And you are how about and who be one not. Now no be Casanangas and Mijina Radianim, young upon him dancing, running the American, sign a table paper, mean can to that. Hey, flying screw and woman boy to the Ababo Brabo. Na panso ebe se wa brabo and others ebe you nkwa firi wiase uni be pe firi ade nwoma mu wa brabo nso be sine trase ebe ede awuwu bebre nu aba ede yare yare ne ohaw ni adwuma seye ni ne ma bebre na eba wase ma ewade se ede no ma no me na mama na fredi na tumi tuko ba bia e fly ene e bia tumi ko bia brabo mu tumi mama ye ma no kore ene and say flying scroll no ɛyɛ curse ayɛ enwoma ɛyɛ enome nwoma yi ɛbɛhyɛ wo fie a na afei the damage ɛbɛbrɛ fie no na afei sɛ ɛkɔkora no a sɛ wo sɛ san wadwene ne kɔ a damage ne deɛ na aka ɛprantam ɔmo ka ntam anya ne korɛ ɛfiri hɔ kɔ deɛ Awurade din ka ntam ɔmo ka ntam ɔmo ni soɔ na apra ɔmo nyinaa firi hɔ kɔ Awurade soma no kɔ Judea ne Israel asase kɔ di dwuma bebree na ɛda so yɛ adwuma ne yɛma mmɔden sɛ yɛbɛsuro Awurade paa yie paa na ɛbɛ nipa a wɔte wiase nyinaa so wɔn de edin kronkron no ɛka ntorɔ ntam ɛnyɛ wɔn sɛ wonim Nyankopɔn wo na wode edin kronkron no ka ntam edin kronkron no na wode ka ntam na nyɛ no korɛ deɛ a expect no maybe expect sɛ no maybe ba wabrabɔ mu ɛyɛ Awurade asɛm nie ɛni sɛ book bi a yɛbobɔ a etuo ɛbɛhyɛne abusua mu na de ɔhaw abrɛ family no na abɛsɛ ebinom nnwuma bebree no ahu wɔn ho no wɔ wiase no ɛwɔ wɔn abrɛ ma Kristofo bebree no a no kora yɛntɛm ka ne de Awurade bi keka ntam nim ne ade bebree no ɛna de ɔhaw ne yadeɛ ne nema bebree no a toto yɛ abrabɔ so na ebia sɛ obi wɔ nso a na abrabɔ no na ɔnka atoro ntam ɔka ntam nso odi so but ɔkɔma nie mu yadeɛ bɛda no so owó betima babusuam ɛne na ɛyɛ man ɛyɛ kɔmɔ ɔhaw bi ɛbɛ nipa biara so ɛna aba wɔ so ne mo nya flying screw no because udi no korɛ wɔka ntam na ɔka no korɛ ntam na udi Awurade di ka ntam na udi Awurade anim na ɔka wɔn no korɛ a
Nyankopɔn emma enwoma moboye no etuo no emma wabusuam na emese wa brabɔ emese wa wade emese wa dwuma emese wufie emfa yade ne ɔha ne kwada na meto so da ebise woka ntam a wodi so wodi Nyankopɔn woka ntam a wodi so osoe wa no kurem no so untwa nkontompo ɛwɔ wontam a waka mu nti eba saa no a dia abeto wa brabɔ mu no ɔhaw bi a wonamu no ɛnyɛ no na ɛhaw wo ne mu ɛyɛ ɔhaw bi a ɛbɛ nipa biara so ɛna bi aba wo so ne mu yɛ ka nkrɔfo bi a migina Nyankopɔn anim asɛm a waka nti no korɛ ne bi mu sia me ka kyerɛ me ti asɛm a waka no korɛ asɛm a waka no korɛ sɛ nyɛ no korɛ a ka ne bi asɛm Nyankopɔn anim koraa no sɛ de sɛ bi wɔ koraa na ne asɛ de ama ebi amu abrabɔ ya yɛ pɛsɛ nipa biara nya nkwa and you very very careful pay ye panty and asɛm no a ɛne yɛ dwen hu nyinaa na kɔyɛ flying screw a ɛba na ɛde wɔ haw na ɛba na ɛma ne suo na ɛyɛ ɛba ɛyɛ honhom asɛm ɛma ne suo sɛ wɔ ha ni nemu ɛba nso de a ɛde wɔ haw bi na ɛbɛbrɛ wɔ nipa na brabɔ to obi wa me kasa kura no flying screw no ɛba na busuam esini fie ɛde wɔ haw bi ɛbrɛ na brabɔ because wɔde awurade di ayɛ kantam hunu bi wɔ na brabɔ mu sɛ yɛn starting hwɛ yɛ akɔ mu yie paa ne sa ɛba yɛ brabɔ mu a ɛde etimi wɔ haw kura brɛ yɛ ne yɛ mma nom ɛne nneɛma bebree ɛba ha yɛ brabɔ ɛde ɛyɛ nnome nwoma na etimi tu ɛkɔ baabi a na hɔ na abɛhyɛ nipa ne fie na de wɔ haw ɛde wɔ haw ɛbɛbrɛ nipa no ɛde bɛntira waka Nyankopɔn di aka ntam bi ɛnyɛ no korɛ medonyame waka medonyame bi asɛm a waka ɛnyɛ no korɛ medonyame Nyankopɔn anim aka medonyame Nyankopɔn anim ma ɔsɛ me yiw Awurade nim sɛ Awurade nim akoma mu di Nyankopɔn tena wɔ yɛn define holy name edin kronkron edin kokuroko kakaraka no yɛn sɛ no wɔn tena ma ɛnsɛ na sɛ ɔsoma saa anomi kɔ Judia asase so ɛne Israel asase so na ɛde ɔhaw ne nomi kɔ ɛkɔ wɔn brabɔ mu a ɛnɛ yɛn no yɛbɛfa yɛn ho adie me nsuro Awurade mo yɛn kasa Yesu abɛwu agye Yesu mo gana abɛwu agye Yesu mo wudi yɛn no ankasa medi atoro yɛn fa Nyankopɔn ni mɛka kantam hunu na yɛde bi abɛhyɛ Yesu wuo yɛde bi abɛhyɛ Yesu mogya who told you and this mogya ne yɛ kronkron ɛyɛ ahoteefoɔ ɛmɛ Yesu Awurade ɛmɛ ka ntam Nyankopɔn din ka indara soa ne wɔ ne kure mu me gyina Awurade anim na mɛka wi ade ɔka ne no kure turo do ɛnna Yesu mogya di bua yɛ na nyɛ sɛ Yesu mogya hɔ sɛ ɛbɛboa bɔne ɛbɛboa waresɛ ɛbɛboa korɔ no ɛbɛboa wudie yɛbɛkeka nsɛm a ɛnyɛ no kora kyerɛkyerɛ nipa no Awurade sɛ ɛyɛ ne tae no ɔbɛyɛ dansini ɛno nti na ɔma ɛnome ɛbɛ nipa brabɔ mu no ama wo so na ɛna ɛba wo fie na ɛnyi ɔhaw bi adi ntina wɔ a sɛ tew so afebɔɔ to the kingdom come deɛ wayɛ no sɛ yɛammepa no yɛnsɛ Nyankopɔn ɛwɔ bɔne bi a yɛyɛ ho yɛde ne din akeka kantam a ɛnyɛ no korɛ even in the presence of the Holy Spirit nipa tumi kɔ ho nkronkron anim na ɔkɔ before the Holy Spirit Nyankopɔn na asɛm kronkron anim a ɛde special ɛnokuredie ɛna kɔ Nyankopɔn anim no ɛnam sɛ yɛntimi ni yɛne yɛn ho ntam no nokuredie biara ni hɔ no ɛdimi mfa special ɛnokuredie no ɛnkɔ Nyankopɔn ɛne n'asɛm anim ɛmra ɛnkyɛ nam de asɛm bɛ na wie yi afei nyɛ no nkɔ nti Awurade nim akoma mu Awurade nim dansini no Awurade nso ohyira nkurɔfoɔ bi apart from sɛ nomi wei ba Awurade nso hyira nkurɔfoɔ bi nso a wɔn mo de ne din ɛka asɛm a ɛyɛ nokorɛ ti ya ne hɛ no nso di wei no wɔn mo de Awurade din ka nokorɛ nso no Awurade nso ɛde mmewanse bi a papa nso ɛba wɔn mo abrabɔ mu enti by implication no deɛ ɛbɛsɛ yɛkyerɛ ne sɛ atorofoɔ wɔn mo de Awurade din ka ntam wɔ atoro mu no ɛn akorɔmfoɔ ne menka wɔn asɛm de ɔhaw kɛseɛ ɛba wɔn so wɔ wiase wei mu to hwɛ yie na aka abayabɔ no nso a the Lord Awurade nso menka Nyankopɔn asɛm no nso ɛwɔ ɛwɔ the Lord will bless one who does not bear false witness and answer false swearing obi a who does not swear falsely obi a on swear falsely nso no Awurade nso ɛnhyira bɛba no nso Psalm 24:3-4 wɔsɛ hwan na wɔfrɛ Awurade bepɔ no na hwan na obegyina ne tenabea kronkron hɔ deɛ efin ne nsɛm na nakoma mo tie deɛ ɔma ne kra anisa awuhodie na ɔnka nkontompo ntam wɔn na bɛtena heaven wɔsɛ Awurade hwan na bɛtena heaven hwan na ne Awurade bɛtena kronkron no mu wɔsɛ nipa bi a ɔnka nkontompo ntam
ɔka ntam a yɛ no korɛ paa no asɛm bi a wɔka biara ne mu no saa na tie no wɔne Awurade bɛtena heaven saa na Awurade aka o nti ha sei no wo a wɔka ɛnokorɛ ntam no wo ne Awurade bɛtena kuro kronkron no mu ɔmepa wo di mfi ne nkwa nwoma mu Awurade bɛhwɛ wo so obɛtutu anamɔ de asi yi ama wo ɔmma flying scroll no ɛma wo fie mɛsɛe w'abrabɔ ɛmfa yareyadeɛ ne owuo sɛm ɛmɛdoto efidua no mu fi sɛ wohwɛ wo ho so yie wode animonyam ɛma Awurade na woka ne din mu ntam nso a woka no wɔnokure mu na wodi so pɛpɛpɛpɛpɛ wo na wobɛtena Awurade fie saa na Psalm 15 verse 4 nso ka wɔ se hwan na bɛtena Awurade bɛpɔ kronkron no so deɛ ɔse ɔno ani so obu nipa wuhu anim tia na odi wɔn a wosuro Awurade no ni na ɔka me nya ntam a wɔn nsakyera ɛntam ɔde Awurade din ka ntam no koraa na sɛ ɛsɛ owu wɔ ntam no ho a obɛwu ebi sɛ osuro Awurade nti ɔka ntam sɛ Awurade megyina w'anim mehyɛ bɔ sɛ adwuma me nsa ka a sɛdeɛ tie bia me first month salary nyina mede bɛbɔ mu ama wo ne nsa ka no a na ɔde abɔ mu ama Awurade ne ho bɛkye no korɔ de bɛma ama Awurade na wei nso deɛ yɛn nsa ka a afei yɛbɛkyɛm ne yɛtuita ne installment yɛnni ɛbɔ hyɛ so Awurade bɛma nnome aba yɛ abrabɔ mu yɛnyɛ very careful yɛmfa ne mmonyam Awurade nti yɛpɛ sɛ yɛkɔ heaven deɛ a wei ne nsɛm bi yɛbɛboa yɛn nti obi biara a na wotie asɛm biara no ɛnka ɛntam ɛwɔ Awurade din mu gyina Nyankopɔn anim danseni Awurade nim deɛ meka no ɛmena woboa da ɛnyɛ saa ɛnwoma na ɛtuo no ɛbɛba wo so ɛbɛba wɔ abrabɔ mu na bɛsɛe wɔn nsa no adwuma ɛde adeɛ bɛbrɛ wo ɛbɛtumi bɛyi wo nkwa kora afiri hɔ na ɛde owuo ɛba Awurade ho yɛ mmɔbɔ na asɛm yi ho suro ɛntɔ yɛ so ne yɛmfa ne mmonyam ɛma Awurade yɛda Awurade ase ɛwɔ Yesu din yi mu amen.